Sɛ nnipa a yɛaba wiase nnɛ no, yɛn abrabɔ ne yɛn suban a yɛwɔ mu no, yɛntumi nsa mfa mmara no anyɛ adwuma nkɔpem awieɛ. Sakraeɛ bɛba. Berɛ a ɛdeɛ na ɛbɛba sɛ nka bɛrima te sika ware ɔbaa na ɔsi meyɛ agyapadeɛ na mede asie me yere, memma ne hu. Ɛyɛ dɛn na yɛbɛgyina ha? Kwasi abuo. Yɛahunu bi pɛn. Nti ɛse aboa no ɔsɛ ɔma ne ba yi a na wayi n'ano ato nkyɛn. Yɛnhwɛ Emmanuel Ebue. Avorian yi a na ɔbɔ bɔɔl yi. Sɛ aberanteɛ de ne nkwa nyinaa kɔto obi maa so awɔ yi mu akɔbɔ bɔɔl akɔfo ɔbaa. Wokae berɛ a n'asɛm no a ɔse ɔno deɛ deɛ ɔyɛ ne sɛ ɔsan ɔbaa ne frɛ naa na wasan, ɔbaa ne frɛ naa na wasan. Yɛhwɛ agenda a ɔbaa no de ba awadeɛ sɛ ɔno deɛ ɛnyɛ ɔdɔ na mmom ɔbaa sɛ ɔbaa bɛpere nneɛma. Ɛna aberanteɛ no ɔda obi asa so nyɛ Nyame a kɔaka n'ano aduro. Kwabra kɛse te hɔ a wɔfa mu adwen. Yɛhwɛ yɛn ne yɛ Ghana ha, nnua bɛrima ɔda telam te wawo nkɔdaa ma mu num, me mma nie, mede ɔma kɔ international school, school papa, ɛkɔwie ase a ɛnyɛ me maa ɛdan a me nyɛ sɛ ɔbaa no koraa yɛmaa no agyapadeɛ no bi o, yɛama no bi ba baabi a wote no mansion hɔ no, ɛno na mesan pɛ nti yɛnsan nye ma me ɛna hɔ. Nti adɛn nti na aberanteɛ bi hwɛ saa adeɛ no nyinaa sɛ a ɛmaa no a ɛba seesei no adwene ekura yɛn no berɛ a ɛnyɛ akoma pa ne yɛde ba wadeɛ no. Yɛba a yɛwɔ yɛ agenda san sɛ me maame aka kyerɛ me, wonim fie a wofiri mu o, wokɔ a wokɔ no nkonkoyi w'ani, wo nuanom nketewa wɔ w'akyi, nti bɔ mmɔden sɛ wobɛyɛ biribi na ebi aba. Nti kò ɔkɔ akɔboa bɛrima no koraa na ɔma yɛ agyapadeɛ no anka nyɛ ya, but ɔde n'agenda ɔba abɛpɛ nneɛma. Nti aberanteɛ no hu deɛ ato Emmanuel Ebue na ɔhwɛ deɛ ato ɔda Taylor Mte na na deɛ ɛbobɔ ba no a ɔsi daabi, ma mefa me ho adwen. Ɔbɛrima bi ɔse ne yere ka kyerɛ ne sɛ n'akatua a wɔgye nie, nti boy ne yɛ ɔne ne wɔ nkɔraa mmienu. Boy ne yɛ bia sɛ ɔbɛ support ne yere, ɔmo nyinaa yɛ aban adwumayɛfoɔ. Ankyɛ na ɔbaa no kɔtwerɛ promotion exams results ne ba, obisa ne sɛ nti me dɔ yɛamfa kakra kora nka ho? Ɔse daabi, ɔbaa no anyinsɛn foforɔ, nti ɛsɛ ɔkɔgye loan na ɔde tɔ kaa ma ne yere. Ɔde atɔ ama no. Loan no bɛrima no na ɛsɛ atua, ɔno yɛ fie obibia nkɔlaa ɛna yɛ mmiɛnsa wei na ɔbaa no agyaa ne laptop si so ɔredwale na bɛrima no biribi yɛ ne sɛ ɔnlog out. Ɔyɛ sɛ ɔlog out na ɔbaa no pay slip bi yɛ ɛna biribi sɛ hwɛ bra na kyerɛ sɛ bɛrima no akatua a wɔgyeɛ no, ɔbaa no gye ne times three. Ɔbaa no atɔ taxi ama ne nua bɛrima de yɛ Uber. Bra girl ne mu hɔ, girl ne papa esi dan ama no, ɛho pictures me boy bra no bɛbɔ ɔmo amaneɛ. Wankasa ɛna ɔfrɛ girl ne papa bɔ ɔmo amaneɛ an wei nye wei na ebetumi ade awaregye aba na ɔsɛ papa ti wo yere no a wo ne ne te no ɔyɛ wei a ɔyɛ wei a ka w'ani bɛgye. Afei deɛ ɛbɛyɛ one month, girl no abɔ dam, ɔde kɔbaa no ɔde abaa no ɔte tiatia metwerɛfo se bɔ kaa no metɔn na mede akɔtua loan no. Enti nneɛma a ɛmaa de kɔ awadeɛ no adwene no nyɛ. Nti sɛ mmaa ansesa yɛ suban a, yɛ maame mo koraa deɛ sɛ ɔmo bɛn yɛn, ɔmo maame mpo deɛ sɛ ɔmo bɛn abusuafoɔ no, wɔn bɛtu kwan akɔhwehwɛ obi akɔhwehwɛ foreigners ɛdeɛ deɛ ɔbɛgya na ɔmo de agyapadeɛ no akɔgya wɔn. Ebɛkɔ gold yɛn kɔkɔ na wɔwu a na ayera na yɛn nyinaa ne yɛdi aborɔ ne yɛteɛ baabi. Nti saa na teɛ.